ebeda ne kusikuro edawonanti dawona na tem da chi wawu a esu ni mfaso enu nti ensemtwofo kobusa no se ne wo wani akire obi am obi ateken must go no de kwakodro onimanyafo se chemensa bonsu kire se mprempre ya ye kase enya de so no majority leader betimi asigina ya kase Ken must go Ghana for to sanfo enko anasa mo wonko wase na nado danko akufuado eni wo mudi nkomo bi kukuam na san nkomo na sesi wo mugusu a ya wonom ehwe na nado danko akufuado animo onimanyafo se chemensa bonsu nensam ne de tudwa bia mu a na wo ba ma ne chem se nyon nkwa ne gina yesie na emo wo se na shebedwafie wonom adom kese no wo mu nyina akwakoso ne tenase na wo mu sigina yesa ade ne ya betoa so anase kanofo wiatade aye mafusika ya benti ye bejai ana ento no de ontimi mbo ne sire mu pa enkazo can must go no kira no obekwi onu nkwa ne woni adwensa kira so woni pa mojadu mu afurusa ne wadwe mu da ho fan de empe bebre otimi kasa de we menye na wo tenase adwene ho de ne oma betutu nsanya na so mami ntwa you tena menye enti adwensa kira wo ho enti se empanifo no omka se yanyi kene ofowiata mfiri wo so manya adwensa kira so munya adwensa kira de wonim enti aje so mukọ nkunyasie no mohwe se bia adwensa kira bia baba bia ansa na wo matimi atu ho anamo wo se ye ka senso no se adwensa kira ba se adwensa kira maaye eno so kura promo ntimi chada anyina no so kura nka se bia ken won ka so antena ho na wonya na adwuma se Ghana foto sanfo wo so omusa akọ na nalo dan kwa kufuado nanso biem no mukubus okobusa se akure IMF de on se save ni pompon so na du anim o etu wa make na akọ ana maybe to also meet the president if it becomes necessary. Sometimes it's good to let sleeping dogs lie. Sometimes. But you also consider that, as you rightly said, have we finished our engagement with the IMF? The president said, let him conclude our engagement with the IMF. Have we finished our engagement with the IMF? That's another question. Anyway, so we are where we are, and we prosecute it if and when it becomes necessary. Nipa wutini kai ayamra shebedwani awajram de madesha wan waswame abatu ampeso asukopiemu ewo manti asman Ghana mra shebedwafia waya majority leader wono enabwabwa edom kese a wobra shebedwafie ano ni posu nsi ye bika ho wasanso yeswafo wahwe parliament dwumadie ensam so onimonyamfo seche mensa bonsu na yakuyanim ewo eye ensanfofro ensoso emu na ayade ase de mo ekọ eye asenof abato empesua eso na honom asisem no gase by election ene wonsanka yagusu a egu apono so a ba koso enso ewo ni nyina ne se afipino ne adwo yatu wieye asenofofo kire mu se omotoma bade ma onimonyamfo James Jatu kwesa ono egira mu andi samanye ko ni dimu se wonu momko enkosi o manam omra se badwafie opanyini koye afe wonu ma ye betia ne so o man ba bi atabri ne de ne ko eye asanibia ade ya osu se otimi so gina prem na se badwafie kunya no asam no ye twe na bo so saa na enwanu ye ba ye no na cheze onimanyamfo James Jati Kwesan asanibia no wonu ma shedi tuje gire mu se dabi opanyini ye nyini to ase akunya ne enkoto eye abafoforo wo mpesua ne so te ba election eba be koso ho na MPP amanyako no wono boaboa wono mo ehwese sa na tie de omuko ni hihye mu no ekoba ne si omu bia pono mu de to obi bia ogidi ye so ye ko ni ba bia be fan krata ne wotinte no wasam de aguso afe omohwenom toto na no ne wasafa tomam na kwanya ne wagina na afi atwene so nto yan amani boni eye da sebre kofi banafo ewo ho a chese de tagu ye nyina waboni chenku obesanim kofi utimenka madio hello kofi kofi na poma obade na hwe na monzo nyakopo adaro ma ja yeso ye hote pa nyasem ketwa na ne asen na fa bato mpesua so MPP amanyokuo no wonmo entotue no mo hyehyɛ ye no asetom de ho amiye ba se papa do baako elko premu ho na abato no ne nsaase esase na police station ahodo a ewo asen of abato mpesua so ye makomako ebio enkro 99 police stations ebi anso executives makomako enum na airto abade afi police station bia nti unya daje na ode
polling stations 99 what the canton cross so the first multiplication no what the multiply executives 5 for now let us say polling station executives are that what bani bi am ahaman edlokron edmuni 495 polling station executives number 2 bani bi afa coordinated amakomako edu enwo kesan say there were 18 electoral and after council of elders and patrons so a council of elders ni enum and after patrons so enum kabo mu a makomako edu somebody for when to abani bi after constituency executives no so makomako edu enso 17 emu edu elected and after emu enso na aka no appointed as to do so about the business who are you omo at the camp if you can we na see ni na chahini ni chahini delegate makomako ha edunu 540 ahanum any edia 540 delegates na enem omoto abano edie ewo aseno abato mbeso anso na any time waba na abato no ehunkunedie no won se so ye ba batunu na na NPP amonyokuo no church of opening they were Justin Kodia from Ponens and Job wedding come na watch us we no internal crime into obasra pa we dey oma delegates na omo mbeto abani na de omo nsa egu omo African candidates mienu but for me no na pro PNP amonyokuo ni we are amwa Chui Freeman and Abdul na the friend na for Charles Kuku Abdul na so bonus amane for associate baako and but for any any na form nsa egu omo no monka I promise on my hand I say to oba na anko ya mfama me ni yai amonyokuo na me na mfama amonyokuo no ahene any ewura na mo free na ye na na abato no asese so kama to oba no ewie ye no ahene no Yura Charles Kuku Esafata Farm into one and almost Abadodo na 397 votes and you and after you said the Kamwa Freeman and then 136 the move and Makumako and son and I say yeah what about one actually if you can say near a nipa a year a hundred at the 540 a 12 hour same law about 1 person so and nowhere the money to be almost to Abanado na Edna Yura Charles Kuku abụọ na agbara sama na selo akosia baako eman sibienu ne dia eno tena sense for ni ya ta so kofu edi nkomo bi san papa mo edi je som na abu esa pe edi ye ni edi ota bring na no by election no emu nkuru bi na omo hwehwe enti ni a woni ni gina ya fa na sel you are Frederick Amo free man anya fe ne dai fo nyina meka ono so edi ko na omo nkoko den se na be ma by election no emu nkuru bi ebe edi amonyoku no edi afei enti amonyoku no general secretary and I'll see a national organizer moving on to the Sasofu, but I tell you, you I can't have their pet and a party money and you know, Bianco can't say me a better Freeman and co-facing or no Freeman nonsense. So when you're about to know, vote need to necessary in Fathom. In terms of one of the coming now, no more domestic for them, send them by election. The moon could be able to execute the Anna Economic or my GDP NDC, I think that it's in them. And about a train now, Yoga, Charles Kuku, see Edna Kusa Baku Foundation, but paying any young Mulia, Yoga, Freeman, Frederick Amo, Uncle Anthony, and two of them are saying that you just some and ocean movement, and amount for me as now almost boss now. It's more comedy no pa bambo hu so so na da yi san se na police de no ku no e wa ha papa fe bambo de no ku na fa ye after adom immigration ambulance ahodo nyina so wo ho na e hwese na be ma bambo hu nsam akoyi enti me about to na trip e so any esi ahi esi dina e so aba no de ma yewura e Charles Poku e ma brembrim a me ne wo e kate wono e na enti jamu no ku ayi no se parliamentary candidate elector omo de na ko by election 27th June and the Barcelona. Na mamimbusa yesi onimanyamfo jachi kwesan so won pesua so eno so watimi duane de achi kakra yo drama da se anura na yewura james jachi kwesan ene ne dom so do fie mu ewo asen north ya omo anso nya da jesia party message omo fo wa asen north ni nyina so ahobobo a eni samu ne ko no so yesi ne be ma by election ne mu nkubuludie ebetini akọ eri amọ mo nse wa bla na MP amonyokuo no to aba no
cars ahodoɔ na ife twemu hwɛ ɛyɛ saa na ahodoɔ ɛne na yɛ agenda security ne dɔm so ahoboabo a ɔmo yɛ a cars dodo na abefu na ne nsɛm bɔbɔ ho kama yɛ bɔ me no ma kyerɛ sɛ ampa wasan so bɛbie the second coming of Christ Yesu ne ma yɛ kɔso yɛni na ɛbɛn nti otumi wu sɛ ɛni sɛ mo nyɔnko no wɔ asɛn of abatɔ mpɛsɔ ano so a wɔn yɛ no ɔmo keka ɔmo ho ɛne party ma edi nkɔmɔ ne asɛn ma edi nkɔmɔ so na ɛbɛyɛ ma adehyɛ no bɛtɔ aba ɛde ama ononyamfoɔ agenda security na afei na ɛnti yɛ mo nyɔnko no nso ɛyɛ wurata asopɔku a ɔmo de ne kɔ kunu nti afei na ɔmo nso ɔmo kɔ akɔtɔn no sɛ na ɛbɛyɛ na nkunimdie no ɛbɛyɛ ɔmo dea mpempem na ɔka sɛ deɛ 27 kamegya mo akɔ nanso mepɛ wo personal opinion sɛdeɛ woyɛ nsɛmtwani a wonim abato no mpɛsua no so no wohwɛ owura ɛyɛ Chasopoku wɔne sisi a Jati Kwesa confirm so ɔmo ne bɛgyina na before that no kɔ atete sɛ maame bi so LPG ɔso ayiniti ɔno so ate ne ho nsɛm maame a na yɛnim sɛ Chinese yi obɛkɔ bi ɛyɛ kane na sɛ bɛgyani a na ɛgyina de ma ade hyɛ a wɔ Asen North hɔ ɛyɛ yɛ maame Abena Buwa nanso wɔamfa ne nkrataa na wɔandi ho nkɔmmɔ bio ne deɛ yɛbɛtumi aka sɛ sisi a no wɔnka nkɔmmɔ no ɛho ebio na me nua sɛ wohwɛ yɛwura agenda security na afei wohwɛ yɛwura Chasopoku a agya mo no kuro ayi no a dynamic kakra wɔ hɔ no sɛ Asen North no ɔmo ahenkuru ana ɔmo capital no ɛyɛ Asen Buku wohwɛ 2020 elections a ɛkɔɔ so a na adehyɛ na ɛwɔ Asen North na ɛkyerɛ sɛ ɔmo pɔ ɔmo die mu no ɛyɛ capital na ɔmo pɛ nipa a ofiri hɔ nti yɛwura ɛyɛ James Atikwesi ɔyɛ bɛhyia ofi Asen Buku hɔ a ɛna ɛnti amu no ofiri nipa ɔmo ne kɔɔ sa no nso na ofiri Asen Kuhyia ɛhɔ na ehunabobiri nkraagye nsɛm odi ne hene na sisi a no ɛka sɛ ɛnti amu no okɔ nipa ɔmo yi no nso ɛyɛ nipa a ofiri Asen Buku hɔ a nti mo apa yi mu James Atikwesi efiri Asen Buku ɛna sɛ ɛnti amu no kura me nso na da so mo piafo ɛno ɛyɛ dasebrɛ kofi ba ɔko ɛno ɛyɛ by election yakopɔn yɛ 27th June ɛba so no no ka confirm no mama kan kofo program confirm or deny confirm or deny confirm confirm this year the Chasopoku Chasopoku hu because man me face ya tene ka che and osha said the ono strategy no ɛyɛ wɔn a wɔn hyɛ aseɛ wurawura aseɛ ahumaburo na wɔn yɛ adɔyɛ ne adeade no sɛ yisi ayɛ temamfo ne na abɛka yɛn wɔn ne strategy ɛsɛ amanyɔfo de wia yɛ no yes wɔn bɔ wɔn hyɛ aseɛ to yɛ nsuo ne yɛ we oh we de ɔbɔ bɛbɔ de bɛbɔ na wɔn de tumi na ama no nti saa strategy no ɛna Chasopoku faayɛ nti no Chasopoku against Asen no ofofo ma de we ehu a ade de nyeso ose akunya no so na yɛ MPP dia ɛna James Bejima NDC enti sisi a no konfo a amubu bane sempo konfo a watena ho ama enyi dia bande montra mo konfo dada no ho ate sa konfo dada papa ebra wabre mo papa ebra wabre ho meme dia ne se papa ebra wabre so mo hu ne mobo nanka de woni mu no na opese wo ye no mo fa ma ne hwe so betima ya because I consider akwansidio bi na betwintwa ne nem enti no munya no mugidi se mo anam to man no first mo san to man biem ena se papa benya heart attack because stress our fam no nya stress ketwa anya ezo court ya sama no wari asama ne ha okwa na wujira enti mo to man no no ehunu se mo to man mo na mo to man 2020 ayi ya fa PR na oh afa PR oh okay but kwafo we no mo majority for no person mo nya ba ko ka ho no no mo titi mo de pass tax no the pass 11 no eno no how eno ne me how am isun oh okay enie adehia mo Asen of masuma o we de masuma o monto ma ba kon dada mo mpra de sa be wa ye no fofra o ba ye no why emfa woni bo ho awasi
And mama yakwase north the one ye nyamfiri ho yakwa yanimo e mame yankoswa nyina asen north ho na asen north ho no mo ayegina yaso obofo ne de ne nam ehu apaso ukwapiamu ewo New Patriotic Party ene pepe amanyokwo ni mu a National First Vice Chairman Edema amanyokwo no aye owura eko Dankwa Smith owura Smith asemu a wo kanyina dane sehwe asen of ho say no aho wo metimi akomande MPP fo betimi akomande asachira wiem ema ba no wo bu be wie no na cha sopoku na afanti ana ya anomfo bi ni nam tenten wan na ne na matitintasuo abubabuba hohoro ehim enwensi titinani eye wonom titinani ne nkofo bi ekeka nsem bi na de odanse de wodu wadi kan atworo nsem de agu nkrata so de aba eye wonom communication officer mechi lawyer waso wono na wayi nanim pa the mask ni wayi ana sese wayi nanim mu achase woke kan sembi afiafia owura cha sopoku hu na wose asemu a woka afiafia no hu nyina da ye moguo wose electoral commission afo so a de cha sopoku peso de de ko hye asen no fo na ne oni omu wi abani mo so mo ye de ban ye bayi o ensem ne se prekese na no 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 o kire musanya no kre sami jamfi asem no woka no enya no kre baku say wose ko Ghana ya mamra ni mo 1992 constitution ya tintim ya no Article 94 no ekire say so obi pese wo gina semra hye bedwani a e wo so ye Ghana ni de di kan no e wo so ye Ghana ni afa e wo so wo nya card ye kire se wo to aba yeye wanya 26 ko enya 18 aburo kura ya wo to aba yeye se nipa no 15 years na atimiga za kwa we onso ye na wa aburo papa panimu we cha sopoku o wa ka chense bonkwanko gina say na shebedwani se de benti enti wose amamra ni mu ono de wo mu ono no de atoso miensa ansa no bibetimi agina se wo pe eyamra shebedwani adi no agire nsa nipa no constituency wanu a wo contest no ebia wote ho anase watena ho pen wo bakọ se wonya tena ho no di ho atrantwie no nko ade se wo to aba ho se won to aba ho owo honom ni bi na naso wo free ho anaso wo kobadi akwani asan ne kwa de amamra ne man ho kwan so okogina empia eyeye wo to ne nsem so wo ba mane a che bi se o amamra ne kura kire mu a kire se oni ano se watena kuro de so enfie num konfie du a eno kura de owove 100 points so ogina enti se won to aba wo ho ne de no eno nya asem bia enti sami jamfi argument no afo flat enso mu se twemso no de wo hunu ne se eni di samanyo kodi tu ni sami jamfi wo mu suro cha so poku ni pa se ye ekotu ye so na awi ni wo mu suro ni papa enu ti na se mframa ho ho ese dunki na ehuhu abubo nkofo afa wo mo sa rap chanti wo mo bekeka nsam na o se de mo keka ni nyina da no moguo say so no musu na kasa se mo kwezi mo ka mi ba bia o mo fa asa de no fi am de ba some jamfi of all people now ko jira ko yes press conference ugu hu ani mase so kai Ghana constitution article 94 e che se dipa no o mo da na na dwenu da ho oja 18 years o registered voter of Ghana ha na ba bia o pese ko jira no watron more than 10 years ananso say ye be to aba no no ba betron by 5 to 6 years ananso so o wajapade wo ho a otumi jira sabi jamfi o ya we kwama battles taba ko jira o Accra no to aba o Sodu no to aba Accra kuno wi aye ko yi boy ya we win this here on trouble but ufiri ho watra ho into qualify saa so na chaso puku no ufiri ase not o wa japade ho watra ho into qualify no kasa de o da o tujina pama battles want to be ehu na kan ma na asa de I mean trase edipa bi no na aye koto no ye nya to aba ni wi ye hu no be wini nti ade no na mo attack no asam sebe se o say ba ko as on trouble ho a ye tu wi a o fa no kokko nipa wutini kai aya National First Vice Chairman post ene dani duru wa na abusia freda so butu asen no fo sanse obomafo ne de ne nam wa paso efra ba so ene ye de enti asen no ene sisi enwa abati ye gusua sine koso anya asem ketwa na wonu nkanem na sebedwani empempe yi wonu kro ya enam no so na ba election yesie
wasan so gina mu teme san so ehwe so be prem na se badwafie akunya no wodimonyafo James Jachi Kwesan wano ojirama pre wa NDC amanyeko no edini mu no panyini se asem ni atwe na bo so nyina no ni wonya adaje ntimi ntrampesua ne so aja na ye frɛ Supreme Court wakyɛ ye frɛ ɛyɛ ahanomo High Court etina mana so ya se pa na kakanga kakra sisia ne de o message na yeso ono na ese akona nam so bi ani anwum ne de bebre no matwa de ama no na kakanga kra no ne eya amanyeko no mpanyufo atwodwo ne ani takukudamfo mo pesua ne so akwadi ahyiamu no omudi ahyiamu no ofurugire simpia ne apase so obeso oprenmle mu kakra na nanse no atori mu matoba ha wakwa ne atwene ya ne atwene ya wotimi nkasa ne wanya akonya ipa de ene de se agya amanyekuo no omadwene ne ho omosa pese omohwe no moboa no ma ne mra se badwafie akunya na edawo no mono sisia ya hwa ne to ase no wasan so kwafa na ade etena so no ade ne nsam to dwa no watamu se oka kira de hye no mo ase no of se wanu ojamu pompe no oba ba wo boa no oba we ni de oboa no pa afempino ne aduo no abato eto yankunum de odi ye no wose mma na onya ne kra de osa ba election ma obenya no APP fo etepe omakoma betu se hwim ohwe akunya no kra mpodo mo ombeto ne pawi omo mpre omo menhu kra mpodo so mba ba pribiem wose na nyabre pa sisia ne de oba te se kai shatawali one ne bebo sa ne nwum no sa bebo ne remese de ama eya APP fo no mhwa de omapre ho na wode atodwa kyere mu se wogidi ye se de akoso ne nyina no ye kamameka bia betimi aboa ama abato no hyehyɛ atimi akoso nti wode de RCBA no wode ato nachi de ɛwɔ nanim no ɔhwɛ anim sɛ ɔbɛhwɛ no ɔbɔ ho ban na ne nsanso atimi aka akunya no na nam so ma nanyuma pa ne ne ma pa a wɔ nani so no watimi ahwɛ adanadi ama na boa ma asen no abato mpesua so afa ne toma pa enso afro no manyamfo James Jachi Kwesan ne nsɛm eni between now and 27th of October. Since I'm from an old soldier. I was an old soldier, what was it? Now, this time around, it's a poor Motua. Oh, my darling, it's a poor Motua. Once near friend, a year Bugger, no. America Canada burger na we is your some burger into chain ope Ghana soldier Ghana old soldier omani adintu and was this year ne de MPP from wa mo ho oba ko no obo mo pa we obo mo papa kikim moteto anu anu ntimi sori biem we nene na wote ye no obo mo say so obo mo papa no mate ahwe gigira twi na wo ka no obebo no obebo mesi obebo wom kaso obebo no enne no na nyepe obebo wom twi na meka no obebo mo obebo odi twade obebo wom okay aya na ma kire musa twade ne be bia de fa no why odi de odwere na ade adwene ne sa Zana menka he ko menka me hwe ebusia mayendi dwa na yentoa ensem no eso Jubilee Hospital sa brana wa ma ho nyedene apomodin fam enu ti sa wo yade ya zineda so kranko ohwa enko misrofa ko Jubilee na wonom ntene tamfiri wa doctor fu agida so 24/7 epre won kwa de ama umpewe na de na ope obuo no a wose wono no wompe ayhwehwani mu bia wa hospital ho bibini ni nua yare no oda ho no wo ba bi oda no asumasi ya na no den hwe ene no wa chenchen sa chenchena a woda ho hwe akwa no otimi nanti chese ni nua yare no oda ho no okohuru no wonten so obeka wo wachi entu obuo no mpesa ansem no biatie entu open kukua mu nsem open ne privacy misro for privacy a ubenya bi e private ward wo ho ena fe so kra no children ward male ward female ward ho kra no e ho kra nya privacy so wa hu se enioma ye standard e wo ho afen so pharmacy wo no maduro bi a wo pa bia no
ubenya na afa ya de treat to antenanta oba ufa yafu a ko antenanta no Jubilee Hospital na wo mo hwe kama wawie no nso wo de amamenka we yansa wonom ewo ultrasound machine wo honom a photo can say driver oba photo driver ntini nyina akra ne bobre se ni ti no afom ya wie ni nan afom ya wie sakra no no kra ba so mo ya mienu so mo ya ma mienu mema mienu se baba ko bema bako ni nyina ultrasound machine na wo Jubilee Hospital no bema wa hunu ti eba ne sa pe wakra ne da ya fumu enso ni makra ne hu bia ansakra no wapie na wapia ba no enu ye postnatal care akra ne mudro weyi no ukwa be check ni si fifrem ni nantiem na didiem no wankwa ne Apollo Hike misro Apollo Hike nkwala no mo ha dwen oma no nte da so ombedi awiase aduane nyina eye ntete no wahu se bia akra na ese mo na aduane wewu ahu no mo na aduane foforo wahu eba ne sape no de ne Apollo Hike enti misro pesa akra ne be ya o ma me wa kompuom the Safari saying, Shabona Sensomint, yo. Pesa crano be a sa. Corpus nata can be a ya could be 1 way and 10 feet as well with me and 1 me and Santi. There be called Jubilee Hospital, postnatal canon. Baba cranen ya fine and anti ye name prominent and now, just say, ni bones with no budget growl. I dem pa. Obu answer was you be behame. Mammy Quakuntebe. Oko church and which I never baton, Timenko. Safa pomudin samu kwadia en kwaguntebe ho no wadu be chimpa papa because akwe wanya say misro eba na pomudin a kona kwa kachira Jubilee Hospital for omo wo counseling unit ho bibibia wakwa chaki ahunu ewo nipadua mu no e kire wo so akọ na ni omo kwakasa mo ma wakwankyere omo nka wasam nchoda sani bi ombe ma wo enso anu mom wani ya ko Jubilee Hospital na wonu mo eye clinic ewo ho obu anso a diabetes ekuno hypertension kuno mesra se eku a emani nku jifuo nie okọ hono mo abehu se diabetes and hypertension clinic ankasa on its own ewo hono mo no ya be show kama ukọ Friday na pa ya kohwe ya kirecho se ni ombedidi ombefo medro aye bibia Jubilee Hospital ra hon mo ansakwa na be wura inside no faso mom ubo se canteen kuma bi hye hon mo achese aduane papa ene wo mo ye ewo mo afa insurance ya adwuma ankorankora de ene aban de wo mo beje odan kwantempo ne so amantra sam so ne so ena abehu Jubilee anyasem ketwa commentary ni anyasem ketwanti no hia wabra eye agudiem akonfo no eje ne ajenim na afi opokuare afi eye mawuli ena eye bakuya woka huin aya na meru afisa papa ni din papa no onde gwa meru afiri din mene no wo connection bitu wan bi eye na so ma me boka dodo so ahu ba ko no me hunu ayiya ashite coach Ray ono un coaching no atonsum oh sir abi vino adekonde me ni Ray ni mi no aye ni ade dada ejabuziafo yakuba ya aduma ye hia ka na hye ne so ese agudem akonfo be sinkonya wabra bo eye no nsia apemu pepepe na afi no ya hyase afi soso no eye tado ye ni jenko a oba ya na de wakan yina ka ho wo love no ya nko a ma fa ne ka ho oze nketo ade ne ye de hia de na nso mo fa nka ho bra meso oba na adu ayi aka ho o kanchema na nfa nketwa debra nketwa da ne yede ahi nketwa debra nketwa da ne yede ahi omuti aze customers do omuti oh okay omunim adokra meka okay omunim nketwa da no omunim omo na mpanyini de ne mpanyini de ne dio ya omuti fie ni mpani de wo ho sa nketwa da ma na de nketwa de beba no ho na ma no so mfa de